nua dofo asam na dwumade na ye wosu me nua meka asam na oje so ma me se yesua ne ye asam no yesua ne ye pato asam ne de yesua ne wonsam bebre so o wa yesua evise wiase we ma desua ensada na me nua dofo ene ensam kakra me pese me ni me nua mo yesua eka ya bra abo ho ne se ekwan a ye ba fa so e wo fie ne ye kunu mte a ye ha won e wo telephone ho ene o call se o mo course ho na ye mfa nsem bi ha ye ho e wa abrabo mu evise niam bi wo ho no ma ya nhwe ne yi a e be se ya ware ansa ya ware so e be sa ate ye nkwampo so efise oba wukunu oye na adwuma woni madwuma wukunu ye be ma bi oye ma ho adwuma enti no bia ne phone so kura be fa call no a woni be kasa oba na ne be kasa afei na wukunu akwa adwuma ba akofa ne telephone wo ko hwehwe so ai we ayo number be bitimi fa pen no list numbers ani kun fra ye nyina nya adaje afre nipadom ni nyina sitire ebia wo ko fra ebia wukunu ne manager ebia wo ko fra ebia ne secretary ente sampo ko bitimi fra ko fra be ma ne maame anansa na kuma because of say wo hwemma be ma ne fra wo mo no nua ba wo ye mistake very any wu papa so be yes ase de ho aba wo so enwo hia so be yes ane ma no efi se be ma no wo ware no no woni madwuma wo ye be ma na ma okwan se otimi fa ne fona oni problem be ma bi otimi ka cha na ile se mewura menya call na me ni ho receive ma me obi so timi ka ne straight to say me pa cha me call de me mfa won sanka because me business am ye no me pese obi be fa me call because woni ma sama me ni nipa kro ne be ka obi okra na nipa na efre me no ade a wo hia fi mo bi a me nwie ye eti hu hia so be receive call obi bi betima receive ma ne kro nya ntokwa ni nua dofo be ma ne ma okwanya je wa ma akwan so atena wo ba bi se call no wunya wuntie mfa nya hwe anya wona nipa kro na efre wo fra nko be fre si wo phone so na wo kro ne efre na se wo kofa ne kofa ntokwa bi ba kwa na ye oba betimi kofa phone na obi aka hello darling hello sweetheart afi wakoma di ushim ehwo no akomayare ya start utimi nya broken heart ubetimi kura collapse maybe no mutimi tietie yekunu course afi ne abenya ese pressure ewo ya barabom na yare enye na yare gugu mantwea se wanhwe ya obedi ne masa achi ebi so kura na de wu follow waye waje se okun pampo na nya ne mpana no na nya ne hwe no na momo na ho hwehwe no wakohunu me nua mesrew ma wani na wona ye wo homework ye sa woni be mate na sa wo ye homework ya unsusu kra sa wo mpana be sa obeji ho ade akasa me de me ye me kunu de oba bi na obetima ye ne bida itimi kunu de wontimi mfa mpana sa wo ji ho de na ji wo kunu de ya sa ne ma no onye omo omunyi wo mu ni no omunyi wo mu kunu ni no ena be ma ne fi adwuma ba na sa be ma esi wo kodware pe na o read messages ena we na e WhatsApp no ena we no ne chat ye ena sister emfa so ni so ma wani na ho na pe nkwane ahode fa hwe wo ma enne hia na ja funsa wo sachi so no na sa wo ye sa ne ma no na sa me fa ne so obi de won obi won ma wo nkuru asesa na wo ye nyina achi no bo ye nahi obetuma hyeda afa wo kuna nya wo mpana no obeka hello dear hello darling na wo be so no obedi di watem obegu ani mase wo ye sa so oba wagu ho ani mase wo sa nipa nanim o mu biem edofo me sraw munya sansem hu no ne ehu kwan ye befa so ne ekunu ne ye ma tena asomdwiem na obi asom bedwo no be ma no se fa kɔ na ntidien o won prenti na wo se fa kɔ na ha wo won prampo na se hu na wo bebo na so be ye ne de wo dia be ye ne se wo be hwe fie ye na be hwe wukunu ne ye so kwa abonti na se wa ma nani anyi fie a na kwa abonti no obi ma nani gia na okoka ho eti opon bibia echi ma nani wo fie na ye homework ye abema no kokokokra na obesanya ba oba pa hwe wabra boye hwe wasetena ye na sa adwena anya adwuma nipadua no obre meda wase bebre bye bye